Inti sana obi so okuta susumboni no. Onye boni ya. Ne hu toni ye. Akwa so no so da dwumadi a wo ye no so say. Na otwe pane no so you nem bikude a odi ye pane no. Prai. Jesus Christ. Ne ya o de prai na ewu. Prai na ewu ano. No od kra no be jira wa unto kokunu na obeto. Obeto. Ade no na etwe nkrofo. Mystery TV. Allah. In the name of Jesus. Tene by ne say. Also for tea asemu. That asema. Other one ajo. Efede what to them. Ono so kwa na ewo ho. Na other one obi buru adenim. Hey. Efe hope no yesisiri. Other pan so no hwe nipa no. Ana nipa no so etwe pan no. Too much no. Ten to say wo ne wodi ti kokoo no. Sadi na wodi the pan tin sa. Wodi one is heavy. And the pan ne gusu kwa na pan ne kuyan. Ana otui. No san ko fa foforo e de one dwi. Afi di opu. Ono ne die ni gu. Owi no sa twi ne die. Afi de e be 3 days 1 week no. Na ne honam na e se ne oja hyehyɛ no popunya. Aye hyehyɛ woni padua ni mo. Wa hospital e chinsa. Ese so skasamasa nema kwan kro be fa so aba akra abagana no ayedi na we need say this na nkasa yede eba na uhwemu ye na mpabo mu kakro gusu kasa pa ruade ka ho e da asem a me na me de ma de e na meku no me say na efa wo ho osofa be de go twu ho fi ya asem me na me de me natwi ena ma ye na fiaso na me ba be ye ma dia efa wo ho ba ha be ye den that's na usu ye den na ko America ho ye ne ye koba da enti mo wa broji no mo bu fiefo abefo bonsanfo mo sum tumi no e ba mo ho esra mo e ba mo da bia Daddy ye share video no emra na said o mani abre ne ye hwe video emra ye sha ba ne ba ye be san so ato ye komo ne so. Hello Prophet Pacho your friend also answer Joseph make us free Italy Prophet Pacho a bear 1 week ni last week Tuesday na me da ho na joa na me so da na obi abegina me mpa no enche mu sei na oyi pane o de wo misre so sei me na bonkum no o misre so soro no o to tu pane o de wo pane no wo ho na pane na no ko aye na otutu ho no sai foforo na me hu so o de ewura o de wo twi o de pane na no wo to bottle kutu bi mu ya wo twi aduro agum owie no sade be wo ba bi o de wo mi na bonkum no asoro mesre no esoro saa komi kotodwe nanim no soro saa ho no o de wo o twe aduro no gu mu o pia aduro no gu mu ti owie otuye no ano ana o yerae antimene na stroge antimene na nya hwe na me da ho din sede wako doctor ye wo pane no antimene na nya hwe afi du be 2 days na me husem hu nipadua mu ba bi hyehyɛ me o mu ana firi ho na ko ba fifro o mu ana ko ba fifro ehyehyɛ so na nyaw nipadua no nyina na hyehyɛ o ese obi asoja ese wasoja oto ano no di gya no jot na no asiw hunam na ehyew ba bi fa ko o ho na gya na ko ba fifro o ho na ko ba fifro saa na eye me ho na abamachi o ho na ba me na ho na ba me nsa ho na fe me hunam nyina se de mu hyehyɛ me kakra no na gyae ho na ateko be 1 week ni ho na ateko ho na aba na ba bi wo so wo ho na ba bi ehyew ena no pa kura de me da ho no ma me ti me da ho na me to ho side ba bi ase di pane ye wo ho something no ese de obi di pane na ye wo me
nye da ye mu matimani but some church says obi di pan ya wo me to ho baabi sa na ekoso stuff prophet mtimesra boa me why mesra boa me na boa me mpa bom na sa de mtimefree me so me se me hu de me ye mabo ho mpa ye so says kwa na ekọ me se meti sa we no wo ewo me we de mtimesra boa me na se no nyankopɔ ya madoma nyame krata ntimi pese me boa me ho na me baga na ho na me behu na me bebo me ho ba me srew ti me se me ye wodio ya ma me frɛ na me nya da we enko da we se da calling sa o ntimi srew nti na me se me ye wodio ya ma pa cho boa me why na me nim de besi bon pa cho boa me da se. Hey, Daddy, me who dream me. The nyasem me who dream me papa na me hu ne say ya ne to de bia won sema na wo kan nyame ma kwan ma ne me bi to ye yo eye nhyehyɛn ɛna nhyehyɛn te ne sɛ ɛyɛ abɔdeɛ ɛna abɔdeɛ nso tumi yɛ bɔne wɔatwerɛ sɛ he that is born of God committed sin not ne onyame awo no ɔnyɛ bɔne na so onyame awo no ɔnyɛ bɔne dia ɛna yɛwɔ nea onyame awo no ɛna yɛwɔ nea onyame bɔɔyɛ enti ne onyame bɔɔyɛ no tumi yɛ bɔne sɛ ne onyame awo no ntumi yɛ bɔne dia ne onyame abɔ no tumi yɛ bɔne enti sɛ onyame awo abɔ no na tumi yɛ bɔne dia na bɔne su etini mu dia adechi na ade sa ɔnyɛ bɔne ya ne ho bɛtɔ nana otu adechi no wandidi a ebeye ya na wanjo nso ebeye ya na odidi last week no wanne ebeye ya na nti sana obi so okuta soso bɔne no ɔnyɛ bɔne ya ne ho tɔ ne ye akwai so no so da dwumadi a wo ye no so sei ni pa nti o so bɔne fo no hukutukutu sa soche just ɔyɛ bɔne ansa sana ne ho atɔ eyinti no yakopɔ mba no bai sɛ ɔbɛsɛe ɔbonsam ndwuma hwɛ nipa ada wato ne dem krɛkrɛ wɔ America but obi abɔ wurade no ma onkuta safe na ɔtwe pane no so yɛne mdekude a ɔde yɛ pane no prae Jesus Christ ne ya ɔde prae na ewura no na ɔde we eduro afamu egu nipa ne moma nipa ne sɛ nipa duane nyina gu so sɛe aina na no enkofo bia beto prophet abeg wo yo trufo am so yo trufo say onipa ni honhom biara onipa ni okra na onipa na ne we no yo aina me bi sa say prophet abeg go ayo trufo a 2 Thessalonians verse 5:23 o say and the very God of peace sanctify you wholly and I pray God your whole spirit soul and body be preserved unto the coming of our Lord Jesus Christ. Onyame obo so asase ne say nipa wo kra. Wonso ko who kan Bible school say okra no oni nipa wo honhom. Wonso so ni ye tumi hu nipa honhom say nipa wo ni honhom say nete we ye de ne kra no ni nipa dua no ni through the isotherm technology. Antini nipa no ko wo ne pa ne wo no nipa na nkasa da Ghana ne honhom alo du ho no so no oyɛ de ɔkyere nya ɔda ho American ne honhom tene we American no a ɔda ho no ne honhom no we kyi no into poi into ne honhom no de woy tinye nipadua na no de woy honhom na afiri ni mu no ɛna wɔde woy yo into ne honhom no so ɛnyɛ ɔkra ne nenam Entire so dia wo kra na okra ne so ti nipadua no ti yare no beba hina so beba nipadua and the sunsum aware ne sa na ti sunsum na nipa ne honhom a ne kra ene kwame ene idade Jennifer spirit kwame ne spirit ena spiritual no we wo ba ko yo befo a we to mechi we ni we abom no mo ware obeda na no obi da your spirit not your body. But we are infection, no, because the soul no baby wura wo nipadua into odisa yare ohan bebrena nipadua no ehun adwuma ne this is called the invisible teaching hospital. Wow, not just say obi encounter some problems ni na oba bedru ha say di yes ye be hu ne ono da ye be hu ne ono ye na through this isotherm technology
Okay. And the baby won mammy. Woman Busheni. Also, Bobeka were free for. Yes, one Cassa General Smarmin. Also, if you shy, Yabuma, Yabu, Yabisa, and a Maya. It me what dear Maya met me. I know you won't come out, dear. You and the old person who shall me what dear Maya will be. Me might be a bit old who and this, and I'll be an Uber Papa. And I am, mammy. So I could run up near man. And your money be yes, it been crana a 50 nipper bitty moment and I'm wanting. You say, won't say baby and farmer or course of practice. Obo Cobo so this, you know, they do a habai coso in the Uber one dam. Pepe me by La Hila, or Conoso Coffre, or Coffre gin in the buy. Kai, no, and then Ginia Nipper back who need to say that way. Wow. In the work will be any tit to say that then the knee Akasia, Ubejina, Ubejane, do cry, dear. And this and Crawford TV say, one so far, yes, Christo, say, yes, to deal me to try home body and the 7 sons of Shiva. And Uncle will be all by Phobos of Fudu for so to bay in a man. And a bay in the book of us wouldn't about that. Oh. And the Juma will yet the breeding. Na baby, what you far dinner, what the yen in farm away, into no wako pen or the until the baby Ghana add the importation of what juju. What they are sorry. What did the gua? What they worry? What they ton kelly with it? What they ton coco? Mekoto coco, my ministry, me amitia sena, baby amitia no, sena nekraja. Hey, and so no dinner who ton coco. Or ton coco. None a crajina baby, I will not say, I didn't a woman into the crano, Vijama, un talk about Roberto. I didn't let Chinkro for a Chinkro for. Hey, are you who, Daddy? I said, are you? Obedient no to Hobian bound. Now we didn't I am up to spirit vision or directly Oba or no spirit in making teams so per coquato. And the spirit in bed talk to your spirit into the bad way of abeto. I will gas, I will market, I will stores, big companies, a Juma Muniadina. Ube China, then be China, Papa Lumpo, Abeton, and Papa. Because who say Onipa could have spread so embodied in America. And to be a good Canadian, a garden, into Ubano, on the wood spirit in Akasa. Sabra Habeto, who call him for Surba Fem, who is stronger, Ubeba, Obetu, because I didn't a powerful sacrificial war. What you say? Yeah. And Wakoji or the Ton Coco or the Ton, and Crawford baby, who I didn't papa who be trying to cotton able. Baby, not just a domet who now Nipa bits of all. You can't put in a mere doom to me, Banner would be an Uconiped in our mentor. Mempada, Jabby, I make a Tony baby or mono. Baby, and quite a clan, F and Woods you are better. I'll train ma. I had that will be on them cry, don't dinner home, so no more dinner or train. Overtrain, I am quite out of full and what 20 years and dear Bay, 1 year. I don't know. Young papa quite I had be ever see a tinsome to a kind of a channel so high, but yellow son, and be no what do you move for Eddie Abreha? A mystery TV, so I was saying I ever sound so a shed with macro. Allah. In the name of Jesus. Allah.